ye ka mema anase ye ka bema osi aboaje enti no sa be no na me nhye da ntia se na eme bibisa mi sister yi say nti sa be yi ye ka bema osi aboaje no ne nkyira se pa so owo asekire na obetimi di adom mi kakra nti no e ma ne kire mi ase ma ne ye mi de yie se na mi si ye hie mu a me bisa na say akire mu ama ahwefo nyina nso ti ase a bia to nkoto mi anya ahwefo nko mi nso ma we ma so mi nso mi tie bi eti oba hema sidwom ni enko bibi ni asoro a okotokra nkaso pia o sani asem na si tie bia no e den kura esi ajabi wu ajabi ti ase die ni bia no bo pincha asole ba ayo mi den kura entiminua se ubusa me aboaje ase kira ena me bedo so ni ma kire wase eya na enkrofo bebre eka asem bi se ye pebe ma yese aboaje na wo ka asem no ma ne ye nwonwuran na ti se aboaje obi ase ni su ni mfaso ase ni hu awu na menua enye saa na tie na de tene se ye pebe ma na di okon animu a ye kokose aboaje pia o abusia fo ma mu nyina akwa ba ma watena ase mudi mani tua so san nya tena ase na se mu so bitimi ncha ha no bitimi ncha eye we so me he ma so kokose chini abofunu no yesi ba bi abofunu gro na kokose chibo mo anu me de wo ba me fie ha wo ya kokura wo ya berewo wo ya sukonu ma wo ya kodawo wo ya oba wo ya walifu wo ya dan me di be jinawo amwo se wa ba ampa na ena sa wo hwe a nana kodua nana atachukwa kodua nya ne ba ko nana na ebe Ghana ha ye hye ya de ba radio titiru any piece of modi mu akotene pa sorry ba metuoi osahina minya nana atachukwa kodua ne de bo mi eti sa nana so okode a yansu manachi nada de bia se de be tata no de be tata no ebusia ene so masa de enu ama no aba minua ba adura kodua na no me ba no makoka ama ne manya o ha na ama kodua omnatie memo akwa ba mpani abusiafo ye jusu eja na ho ye de nyame adum na mayu am ho fefe se na musim bebu be de na ba ma ko pe bibi fufuro bia ya na musim bebu be abebo ni de eja wa we ni tua se eja ye papa na nakodua de odi jae no ntina se ye nso ye to aso ntia ne osi waka tira mu obube bi sesen wura fida no ye du anu abu na minia ba do osi dan sempa na wo ba ni ma refo beche emsa asem no minia ba ebebisa no na mi busa se osi bebisa se ndi wo bisa na ye hwe ya na di kaka wanse mo ofia no em se mre bi obi bisa mi na eyade a generally ni nso no edin aboaje ayo ya na yeta di buba bi se ye ka mema anase ye ka bema osi aboaje enti no sa be no na me nhye da ntia se na eme bibisa mi sister yi se nti sa be yi ye ka bema osi aboaje no ne nkyira se pa so owo asekire na obetimi di adom mi kakra nti no e ma ne kire mi ase ma ne ye mi de yie se na mi si ye hie mu a me bisa na se wa kire mu ama ahwefo nyina nso ti ase a bia to nkoto mi anya ahwefo nko mi nso ma we ma so mi nso mi tie bi eti oba hema sidwom ni enko bibi ni asoro a okotokra nkaso pia o sani asem na si tie bia no e den kura esi ajabi wu ajabi ti ase die ni bia no bo pincha asole ba ayo entiminua se ubusa me aboaje ase kira ena me bedo so ni ma kire wase eya na enkrofo bebre eka asem bi se ye pebe ma yese aboaje na wo ka asem no ma ne ye nwonwuran na ti se aboaje obi ase ni su ni mfaso ase ni hu awu na menua enye saa na tie na de tene se ye pebe ma na di okon animu a ye kokose aboaje piao na chese aboaje na ye okofo okukudufo enti se okonba na ye pe obi amene edi anim a yese monka ho monkose aboaje piao na no na bi no monti ase na wo munnim asekire enti o mo se ye pebe ma yese aboaje enye saa na tie ye pebe ma ye kose aboaje chese piao why are they ni
ɛne sɛ obi ɔyɛ kokodurufo brave yɛkasa aboagye a ne mmara ne de ɔko dɔm obi a ɔko eyi dɔm ɔsɛ twi kasa nsa wo de yɛ asɛm ka ebi wɔ a woyɛ nkasa rofa so no wagya bi wɔ mu sɛ bia bɛka sɛ obi a ɔko eyi dɔm no wo de ba bɛyɛ mmara ne ama obi a woyɛ no ko dɔm na wagya mfimfini deɛ nti ne nyinaa yɛ obi a ɔko ɛgye dɔm enti na mpanyin si yɛ pɛ bɛrima a yɛse aboagye pia o mayade nana ko mama nana chi ana na mbiji sɛ nya ha na ɛbɛso sɛ ɔpɛ sɛ wɔni gye abebuo no na wudi akyira mo handle na yɛsɛn nana kodua family ɛwɔ TikTok the kodua family ɛwɔ Facebook na the kodua family ɛhɔ na ma besia afa omunkrante na ɔmatwe ɔmatuo ɛwɔ abebu na ɔsan ne deɛ me unya ne metrans ne man prepreja na sɛ ɛse wakwa woyo na wantwa ho ɛne deɛ woyɛ woyo ni na tie mi a na deɛ akyɛm na woyo deɛ kwa etwa ho eti abusua me prepreja me nua ba dikasi bibi kyerɛ nua ba pani sister ne we de watch me aboagye ni din na se a na me da se ahwefo so da se pii ne na yɛn fa kakra nso so na ade esane en sorry enko di enwuma ene na me se o se obekata we ni ate makata ate na mpacho hu die na hu hwe yenda ye so ayesu da ye ene na me kan cho se wumi aba ejimi a pasia bia ye o wa konta bia pasia bia fra wa konta o wa be no obu na ye odam abo nsem oh bia because ebeli die edem chese obu na se so me ni ana wani be je ho yo eti ene na ọsọ unyua ba ejimi a ọkwase bia fra wo akonta aruma dua so a ojibo yesoma ahwehwe na ukọ no anya hwe a oba yemusa ahwe pia o hwe wo ho iso efo ya nsa na bimuso beto na ntwie sese ka mo kuntun a ene adidi ade a nka wo ye konti hene wo islam sabe document na wuchu meko ene wo tugu na mema wo ba hu no dabo say because ya say when he 17 no jane na no asepie obo apie gu so jai saya jai manika so be den we jaba naka fa santin ru na dabo kukuru ni jai so akekra so be jai e ka topa enko ne adidi ade a enka akokon koda pakan na attachment bo akodua ya menu mienu sini mpo be ka chest na mbetwa mbe ma no menye ntwa me pioto ka ho eno si asemu o yes pen eno ne ade ya mfato ho so when the brisa o show ne ntwa wa yira on fon se kenten butu okra uko peja ha ase bibi ni apotori mu ake enta free si etu ama ogire akokọ se enyina bo abefa ne ho adi pa de nka kuma nkaniti ene ma me kan sure se o fro as 20 e kan so ayesi wanti ade o kwase ani ti ana agro so be so ane fia no kwa nye dan so na kwase abekọ agro obeja ne ntima ho enye dia kraba so nti bi da ne tu ewu yedi eniem yedi enyom ene nyede ho na so kwase ani ma emu de oframan so hu bi da ne awumewo na eniem a yentimi nso ano ye moka chire ntomo dabo abua dabo yo smin kan cho se wan wo so ne ho e wo sumu a egankremofo omdi ni yebuta o to se ye kuku da kwa ya fe ne to ya e bia na abetie na enya ajeyi na fo chie so e di bo frɛ abrea kai hu se o to be fo no wa no so afo na se wo tina ejade ebuje apatase eso ade ma o tun to ase peni so tina ma mofrawi na nkan so de na ye bu na nkan before ka ho o shuri tra o peni a o sen ni me peni so de nka o due matemanti peni a se obi nchile konfo ba ntwa ho peni dware wie so a na so asa ni mo ayeko ka se konfo se ko konfo abesekọ sino tie sina o kan wa aboaji mu no e ho na wo nti uni ho ayeko se okonfo abesekọ okonfo di asem ne bre na wi obi enka bi nkan nti uni ho ayeko ka se okonfo abesekọ na moya no ni sekọ yenko dachi asɛmtin ye dokoto kwadu a ne ejam ho efunya na ne asosɔ nkoda efunso wo so de da mansan komu ensuo abefa no na ma no bi da de ewo so de obewu bi edua asorobo antini amfo no ye nsoma chichide wase bi so fa obanti a wonu so a obenom jesi wenhia enwa anko nim so oyonko so ta poncheni so a ojewo ampa sin apu anim ahwa e na otwe watade aponcheni so a de hu ne tenten krachi ni se odi atiri bedidi a jano ne beduru ne ntafiri asem no kotodwe sabi
sorry etiefo bube ni enko so le bie ni bube no ni enko pedi de better from bra etrenti yes so yenja achesoa ye fufuo we eche wadrom ehia nkwansia abewadro so chichi a onya abewo nsum eni afidi a wo ye agya wa ni mu antimi wa etete wontuma nsum kuntu obi ankoma yin kakraboa bibu usum afidi adua nko mu a eyin takrabo yenko oba wani suban no okwawale a yemfa ne dan ma ha aware so ti se buamu ade wo chichire akoto atwene no na obi nso sane apɛ ehwede ewom paninu fi adue anukura ai sibibi che no bia kyerɛ wonu ya pani o wo ya de ka o kodum yenko me ni che body betem so ema ne mele na ne kokɔ ema boa potokula ni ena ne slade ankotena koye asa boa no nyabotre what trans asia bru so ne ntem ena wani ye kokɔ sa ena otiti aduane boni ma oyefun di a anopa ono so be botwene amo asa na do be man sin so mu ansa no ham se wansampo bi kopie ya ne so ayemu sa na nabi eto so nto a etwere be ma bo sa na kuma se absent kotokoni okopia oyofia yemu sa na mane no so be ji watrema o eno no nsu afa ono ma no bi dada wo bube no etu atu pete tu otim ah wo bube no nyabotre wo atu pete tu otim humeso wase akura boa wo yanko akoro be wusu de fa so je roba fa da boto wo bi ni kusanka on so le anopa mfa enko timu no anokra ma ebu nkotodwe eje aduane dia o se fa twa okra wada me ma atopa ba ko nti me mpna ban se ense wo che ade anukura no de ne ye de kom de no suma se kuna yo we ehwira mamra mpa pitriu etiampo ana na ya ye so da ye so ene wo ba mu no o se da na for the preda bread epia o enya ye pa se ma se amfele eso de koto ebe ye nkwa mama anom a me so me mfele se mabubo mu onani eno no wase so kon tintin ahwa na mo na bebie nkwan awie nye ade akura bante bi da ne ti se be wa se bu e na wo ma de yanko munko mututu funtum frefu denchen frefu emu ano omu ti ye mienu omu ye fun ye ba ko so omu didi ana omo kom de abrewa no su ni nana no enukure ene da cha semti ene doko kotukodu a abushafo mesam ye minjaji wa hamu munjaji o comment section wo munche de watu petetu dudu obi atunam de ahye o minua ba adua kodua ana ama kodua so oni ama kodua ana adua kodua mpacho mun hihye wa ase o mame mesimu na mutibi bu nkunta ama underline 1 minute 45 seconds obi tu petetu mun ye ne sa mame minti menkan sanse manfa kenten ama sidom ni enko nye sano pa hu se sekankan kutapaya ye na so musa na mane ye dabi kwacha de offense ye disika ya pese waja na ye kese a isa ofu kodua ko ne beto format atre ukotu se sika da bola so afebio no yo hene eja na we obi akase anim so obi atiem a na otobusu enukure wo ton ade atobi odi free so freebie say odan obi aka da chon do be kontie dan se bo obekum yenko ewu eba efie no yenye nwie ya yesu nkasa ka menku enukure ubeni suma minti na twemienu na enukure odonko wu ayese woda rahusem uko tutu anoma ho abekire penisa so ntudi we ayasem owu we atise nsu ehwegu a yemfa biom enoma wonta krasensu no atubomu uko nsamampo mu kutwadua atwa tenten plako no ansa anko biom yenko dua be wo weni nsu de yetu ase wo ni etwa so na aminga nche wasa kachire no papa de bi refi ankama afodi ade piao openchiwe no bebrebe no ene bubo no ene opemle chiri ayuo nanso apotokula na afi adi akoda ne bo piao franso hu ne sa hogro ni penifo ne didi o ene na minga nche se obi bi ni pona ka onfa nsanti na pa ene wasan dia ba yenko small bofra
Osuma abofra o name na ju na o tiri mu enyu da koma ma ase wudru kwan so wubiem eso na wutwa ho ana ase hwa na ade bi ka ho asem no abofra opa na ju sunsun bento ampani tuta Osuma kokko se won koto na mra okono wanya bi oba na ode ne saguniti odu so ye nam ni bia ko promoti ko eye so aye de so tro ne ja okwan ko kuro bi so na se ai ejiramo ate wani esi akura oyina kai se kuro no mo mpe ne koso na ne na me mo na wo mu ye tru asefo ma ko utia ne kuro da mi ye du ti ku ye den asem na no ye den bro we she ni mu ye tru mu hini asefo da so bisa se kuro ye mu jode e Dabi se forma o jire me ba cho mo amu jaji o ye mam nya dia bebam ti mo amu nko eden pese ya kunto kwa na amu obi ntakra tutu wana ntakra betu aguo kodwom ni enko enye si bibi che no pupu na pu yesi ye pu ni pani pu e pani popo wa popo ni bi na bodu se ye nwini kwa usi twade na twade bu mo abodi seku ga ebeto enintonyi ye guri musi medi so ye guri so medi so enye wa wo kra wo hina koda enem ya me ne wo hine da wa na ni wo hine so masem eno shi asem the chairman so nya asem o mo no mo kan o bi ne obi bi ene konfu an ka be hu se ne bawu a anadwo a wo su the chairman so dem bro na no blinko bi so ne da ka be hu se dura anadwo a wo si apenye na wa sapo bi ko pie ya ni so a no kwan so say agrona ayede yati ase yenko agrona ayede yo abujafo baby ade na du no mamintu nsuo manye sa na de mehu akokunka nka se eti ayede ni ara dumadie ni de ye de bema mu da bia na ba bia nso amesi omu bia no memo mabube eti munko so mbedi ya chi ba bia ra ba hu video no bo modin so be follow we na nakodua abusua de na ye de abro no sign ni de Ghana ubube na wa mama metemu a manfo hu omu nyintum se ye be Dabi aji se me sound na use and just apa bobo nipa bia no a munye bube ni to social media pe no mo de me o mo nsa kanza o sai ni betie se de ombu ni ye ba mama meji antumu o mo nyi ntumu da etina me de nyankasa me nuanom e na atachugbo akodio ye nyina na ye papa na ne ma o mo so akagagum eye obaadwo akodia me ba cha o mo amunjaji o mu bia no masidi o ya agrohima ana amakodia mu sidi o ya agrohima ye wi o mu obibi kan se na mu sima wefo if you want ya the judge ni nyina hye mo nsa the mo hwe ne ja mo judge my yo eti e be san da foforo be san hye bio apia o